Bama me mo akwa nua ati sɛn yesu adom bɔkɔ na nso Nyankopɔn adom pacho efro sɛn pacho mdi de mofra hene sɛ mofra hene nye din o bia no ye edin a ye bɔ a amanfo behu ye bɛka ne sɛ wo nickname but wo din ankasa edin a wawofo de to wo ɛyɛ sɛn pacho Emmanuel Nana Adu mofra hene Emmanuel Nana Adu mofra hene ti mofra hene ni ye din ankasa ɛka din a ye de ma wo ananse bibi nti ɛna obenya asai din no pacho mofra hene de Nyankopɔn na de sai din na frɛ me Nyankopɔn na de sai din na frɛ mofra hene Nyankopɔn na de frɛ ɛde ba pacho tamɛ no de ma wo pacho obɛfra me ɛkɔ ba bi ɔwɔ no wɔ ne me di nkɔmmɔ di nkɔmmɔ nim didiem no wɔfrɛ me mofra hene wɔsɛ me ba asomdwe kɛtɛ na mesɛ no ɛna wɔde sɛ hɔ kyerɛ me di nkɔmmɔ ne bi di yɛn di na wɔde frɛ me ayɛ mofra hene wana bɛva wo pacho Nyankopɔn okay woka Nyankopɔn a ye so woka nyame de a na nka mabisa wo sɛ nyame mu de he but wo de pon no asɔso no kyerɛ sɛ de oboso ne asase wa asɛm na okay asase de yɛ nyina ba asase so ɔno ho asɛm na meka obɛfrɛ wo pacho obɛfam kɔ ba bi ɔwɔ ehemfa no pacho na konwa kasia na sikumase Adum abusiafo program na msese gisa mi pon hey na sa Nyankopɔn na konya kɛse kumase Adum nesie ani abusiafo asɛm kɛse na mwie mu ba ha aya SOMPA 93.1 FM hyɛ so na menim yase aba full view na ɛna de nkɔmɔ a yɛbɛdie no ɛkyɛn kurei hey mɔfra yi ni sɛ Nyankopɔn abɛfrɛ na kɔ baabi a wo na Nyankopɔn akonya ɔsi ensi baabi a Adum enisi okay ani na Adum fo bere okay bema hene wakasa hina ofri pacho baabi a me frɛ dem firi kumase ya na pɛsɛ yɛde to kakra pacho mama sɛ mbɛ polish mo na mu asɛm anyame de asoma me no na mpɛ so ɔman Ghana asote okay pacho na wawofo te ase pacho ɔmu nyina te ase okay ti ɔmu nimu sɛ bibia da na kwan mu ya na yɛ me ya Ghana mo nka fra sa aso obi de nyame asɛm ba na yesu so wabɔdam okay kam de bodua na ba ya nke hoahoa me yem nana na tu nyame oboy ba asase so awakoma efin bla be do asase so wakoma nsopo da okay wabo ho ba ma da bia wakoma ye adwuma obi de na ode na asem asom obi de ba usususu abodam Yesu Kristo adum ntime modam e be ka de osu nyame de asoma me se me ka nkyere o man Ghana e na mba be ka ade obi akasa asem na mana fo asom da se osusu se sebe wahoma ate ana pa cho Ghana ha nkasa no ase wo fa Nyankopɔn a so de nyame asem be ye adwuma wo mema ada se ye bu so ye kohwini ana wo mpa adwuma ana wabodam de Ghana ye ta kan no na so ya na ye me aso hini bi time soma obi ye de ani die no obuo e ma saa hene no na Nyankopɔn bo so ne asase wa soma me se me kan asem nkyere no wo anya bibia asusu me se dam on se awre ho pa ya awre ho Ghana so de nkan fatae se saa adwo ne saa subawe efri ye mu okay se nya obi aka ma wo wate pa cha ma ti bebre wate bebre saa asem na wate ne efri ehemfa bi efri Ghana fo ano se ka Ghana fo a se bi obi tinkran wo ye Ghana ni obi titamale wo ye Ghana ni pa cha but me pese me hunu baabi a saa asem na wate ne wo wasom na efri wufie ana se free baabi a wote ana adwumam ana ebikura wo baabi a wone ne te ana wo nam fufuo mu ana wate sasem we bia me hu se enya menko obia fa nyame no wo kan Nyankopɔn asem se de mbe kan ya Yesu se wabodam iho wo modam anka anko kan nyame ode ye ba asase so kan kan asem enso kan nya na kwan no na no de wo kan no me pache wo pacha se ye wa sofo bibira wo kan Nyankopɔn asem pacha ye nka se sebe wo mabodam nti sasem no a wo kan minim de nti a wo susu se Ghana fo se obi ka so wo kan urade asem a ye se wabodam ye wasofo bebre wo ha ye om kan nyame asem a ye nsusu se wo mabodam enti bia de wo kan si pai kakra ya me nhyira de sofo na bedu wanim na wo won kusu se wabodam wo won kan bi nkyira bet wo sha ase ye no saa na bi mo ka kire no pacha
Said the Tibia who say level abedu no, and I won't cast us any bincha, no binka bincha, but wash us here, son will be more catcher. Okay. This will because I'm not sure why. A dear now, we dear now, who you may ya me di ya massa any pacoron. Okay. A yapa and a ya me because of my Ghana then can yame Eden and who archer ya qua. Okay. And Kessa say yame sooner than can 50 or mamu bebre. Then so. O pese o yes nyame su no ekura de nyame su adi no pekura no a na dodo no akura eta enti ya na medi ho ya masa nipa kro no a osusu nipa na bodam o ka nyame asem ne so wa bodam enti ni kwa se pie firi wa no kra so obi ka nyankopon asem na bi wa no ka se nipa na bodam ni kwa se wu nipa obi su sa wa ni kwa so wu su wo kwa akom kra ka obi a yen ka so wa bodam okay ti se nyankopon na asom obi obe ka na asem de a kire o mamu no na ayu su ye damned man no I didn't know you should damn man. Fair na ni wuna nsa say pie free nipa kora wa no say o kan bi sa say pa say because na me person me bisa wo say what be that because me dey den say metima ka kire wo bisa wa bodam pa cha anti say ukura nyankopon asem no me ntimi nkasa asem pa cha na o say asem bi wo ho a o kan na ebie kwan so ma amanfo nso won nsem wo mo kan pa cha o say me bisa wo question na wo so onyankopon akonya Pacha. Esi Adum. Pacha. Okay. Some you sure say we nyame ni pa die. Uni Bible mu pa. Pacha minim kakra. Sa. Pacha. Uni mana uni kakra. Say Bible ni mo no. Eye de ode ye adwuma na ka so uni Bible. Ya wate a ode asem na ye adwuma. Na che so uni Bible. Ya so kan na che so uni Bible. Okay. So ode asem na ye adwuma tik wine wate na ade wa na ye adwuma wo na ni Bible. Okay. The obesua ni nyina agu ni tim no mfa anya adwuma onim Bible. Okay. Sa na me ho no. Eti we obi a o kan Bible pa. E pa cho me ti nyame asa me tra asem de ye asem na ye adwuma. Na emu asem awurade de asoma me na mpeso o ma na ye de ete. Asem no ye beba so wo de nyabotre me na oba show no so me wo bre mountain ha ho. Se se e wo don hwere ba akokora e da enim. Ti more time ahead nyabotre. Asem na do so pa o. Hey, sir. I don't know about for 1 hour and could our can. Okay. Mammy, on say, the entire me bisa Bible asem no. Pacha. So we call D4 Isaiah ngoma Pacha. 18 sia ho no. Pacha. Isaiah se ohunu nyankopon. Pacha. Ba bia na dwasi. Pacha. Isaiah asem no o kan ye no. O se ohunu se onyankopon adwa no esi ba bia ekron. Pacha. Na asodan no a esi mu no. Abofu atwa asodan no ho ahia. Pacha. Na ebi so wo mfimfin. Na omo gina akonya no ho no. Pacha. Ebi ewo ntaban nsia. Pacha. Mienu om de akata omo anim. Ana mienu nso ana om de tuo. Pacha. Ana om de mienu eye kronkron. Pacha. Because de wote adwa no so no. Pacha. Ne hu nti. Pacha. Ha. Enti wo se onyankopon akonya no. Pacha. Esi adum. Eti adum. Ana Isaiah nso a Bible mu obi age Isaiah di se nyankopon ne kasa direct. Pacha. Ono se onyankopon aso dan no wanka adum asem. Pacha. Ndi de hini anyini. Nyame nhyira. Isaiah obeye ne de yekọ. Enti wo de ansa menso de awurade adan na de achem na menso meka. Wo de ansa obeye ahobrase na anso obegi adi. Wo ntu gidi a menso mekọ kire ma anso wahu. Se awurade ye dwana aha na esie. Se de wa kire mi nyina ase mo nya ni nyina wa kiechem se men kiechem panifon e ma mo nya no ma nyina no ma bi mfa ho. Enti wo de ansa wo de ahobrase begi nyankopon asem no. What ase wumui ubehu awurade nsenkyere na de opese o ma ne ye ene da wa da na di achem sa ha no wote no nyina behu edu pese o kire se nyankopon a ye sore a ye hwehwe no no pacha ote adum so wa ka cha o ba okura acha on tare ye hye no na mbisa se nti ote adum pacha adum no wo na dwa kase na adum na si nyankopon pacha eno no aye breben after aid intro mu no odi besi ho ana breben ya men nshira esi wo fritete nya na ebesuo efluate fitete na bra ya da na di akere wo no e na wo waso ate e bra ya da na di akere na wo hu ti bra da na di kire mi e na me hu ye e na so me meka nkire mamon so masonte na nche o de afa ho se monye mfa ho no a obehu se ampa nyankopon aha na dwa ne si na ha nso no wote na obeyi na ni monyam adi akere o man ga na mamu nyina mo hu sa bre na mo yesu tie je sa asemo ya mo behu ni nyina no mo hu se ampa sa ade a monua yi kan sa enye kontompo
na ye no kwa asem no woka okay mama hwa adum de eso because as say so person o kire obi say onko adum a obetimi a kire no ba bi poten a onko fi say oduru adum a ye wo ba bi a ekurokura din e wo adum ye say bi a ye wo pampa so ye wo ha enti posego len so kra wo ho chese ye wo ba bi bebre adum no a wo ka no nyankopon akonya no a wo ka ho asem no mpache wo adum himfa nisi ya men shira Erade frɛ me o ka asɛm je o ka kyerɛ me sɛ me nkɔ kyerɛ nana akufu ado na saa ɛhɔ no ewiase nyinaa enkamom emesi cathedral ɛwɔ saa asase ne so na cathedral so anana ado nso sien Ghana nyinaa na enkamom ensi saa cathedral no enti saa bia konkron hɔ no a ewiase nyinaa enkamom mesi cathedral no Erade se nana ado paade bi sombo ɛkyɛn Israel dia men kwa kyerɛ nsa land no nko tu ɛhɔ anwea kotokuo miensa no fa me fra Ghana cathedral no a wosie no na onfa nye hɔ sɛ adwuma na adeɛ bi ɔkɔfa wɔ Israel bia so onfa nye hyɛ asase ne fam onfa ngu fam na ɔpaade sombo kyɛn Israel saa asase men kwa kyerɛ nsa asase no nko sa hɔ anwea kotokuo miensa no fa me fra saa cathedral nti saa bia ne deɛ ɔsɛ men kwa kyerɛ na nado ana sante hene ɛna ɔmampanyi kofoɔ president mama ɛna ɔmampanyini ayi president kofoɔ okay ɔmro ɔsɛ men kwa kyerɛ okay question wo nhyɛ da nyia no wo se onyankopɔn akonya si adum paacha mate wase paacha adum hemfa ɛna akonya ne si because ye pɛse ehunu nyame nhyira bia behu sɛ wiase nyinaa ka bom esi cathedral no ɛhɔ na nyame adwasie sa cathedral no nye kumase ne yesi no cathedral no ananadu sɛ Ghana fo cathedral na we de ye wiase nyina na ebe ka bom asi saa cathedral no e wo ba bi Awurade adwa kase ye nisi no e ho saa dan no mbesi Awurade frɛ ne dwanko bia dan okay opon boni bi a wa ye bia wura saa dan ma obone na ohoro obone na pepa enti Awurade fra dan no dwanko bia dan di saa dan na wiase nyina na ebe bom asi na dan ya cathedral na na adu si de o se Ghana fo e na nsi cathedral e mo afode mo onu Nyankopɔn enti obi a ye Ghana ni bia no empress ni sika kura anko wuram na nye 1 million enye 100 cedi na Awurade nso so wo gi afri emfie dunsia o hya ase afri emfie dunsia amena kan we nyina Nyankopɔn na kan saa atem che o so wo hya ase afri emfie dunsia obi a onya 16 years bia ontua 100 cedi to o si ya wo Ghana ye Ghana ni dia press o sika be kɔ saa cathedral no Awurade asem ya wo de beba cathedral wo ka ho asem but on say me ba bia me gina no paacha matiefo ne mahwefo a ɛwɔ YouTube ne Facebook no paacha dena mama ebisa wo sansem we wo ka Nyankopɔn adwa because ye nim sɛ ba bia Nyankopɔn adwasie na hɔ na mobrohunu ye de bɛn ɛwɔ nyame nhyira one mention Dwankobia tete no paacha ye nim sɛ Nyankopɔn wo nkuro bi a ɔhyɛ da yisi wo sɛ ahayi Dwankobia kuro paacha nti wo ye bɔne kura wo kurom na utimi nya akwanya dwane enye wura hɔ a wanya ogye paacha ogye a wanya no kyɛ sɛ nka ye beku a nka ye nku wanya ba bia akɔhyɛ enti me kɔhyɛ ne sɛ Nyankopɔn a ɔbɔ soro ne asase no a ye nim sɛ upagya wani a ɔsoro no ɔwɔ paacha Yesu ka asɛm bi I think say John 14 ho paacha sɛ me kɔ baabi no makɔsiesie baabi ama mo baabi a me wɔ no mo nso ayɛ deɛ bɛyi mo aba hɔ bi da bia no ɔne n'asuafoɔ kasa ɔne dɔm bia kasa ɔse mɛkɔ magya hɔ yɛn nyinaa nso ahunu sɛ after sɛ Yesu wu sɔre akyi no after 40 days no abɔfoɔ faa no ɛkɔ soro ɔfaa no yɛante sɛ ɔde ne baadum nti wasɛm a wokan no ɛbɛde na nea ɔtie no ate aseɛ sɛ wasɛm no a woka no ɛyɛ nokorɛ nyame nhyira wo tetebre mu no aka no asɛm bia ba nipa bia hɔ a ɛnya amonom hɔ a na obɛnya ansa kyerɛ mu de sɛ wonya asɛm no ogye asɛm no di na nya brɛ ɛmɛ Nyankopɔn asɛm no sɛla ɛmu nyinaa fa yɛ furo nyinaa saa na ɛteɛ enti wo deɛ sɛ wo na wonim de anka Awurade mfa nsoma me wonim nti na Awurade ɛde asoma m sɛ me mmra mɛka nkyerɛw na wɔ sɛ monyɛ wenye nti mo deɛ nsa deɛ ɔsɛ monyɛ no mobɛyɛ monya yɛ wie a monya Nyankopɔn na wie okay
Janko bia wo kan nyina wo no ade kan ne nyina chem nyame na meka wasi wo de obewura saa dan no upon e bone a waye bia ahoro edan no nso a ewiase nyina bebo asie ebesie no ye friend Janko bia dan timi de awurade ya somam na meka se Ghana fo nim sa ha na Nyankopon adwasi a ka men sa meka nkyere omo ti ehimfa na ebesi dan no e pa cha ebesi Kumasi Adum Kumasi Adum bia ne de o se munipa nkwa kire ye na sante hene eno mampanyi kofo ena president mama ena nana Akufo-Addo ono o se menkwa kire no mo ma wiase nyina so nti na wiase mesi saa dan no ye den ewo ho sasam ne yate ase o but Adum no side be wo at least so nkyere me ba bi pote kura no a fa me kose o Adum wo de ko side ha no aha ndi e pese yehu nyame nhyira o de o pese wu hu no on se ebi wo ho de amam se memfa ma saa mpanimfo no okay nye enti udu o pese wu hu na ebebo an se mesi Adum Kumasi enti wanya saa ansa na wie ti ba bi a wo be hu poten ne ye ba bi a wiate nyina be kan abom se wo mu si saa cathedral eno na be hu ene se mpanimfo no so frɛ me se esi a ene ya metumi akwakire o mama wo ma ha ase aye ho adwuma pa cha enti eno no adwa no omusi asoda no anom de asimu ana asesen adwan de asimu dada nya afa na ebesimu esiwo firi tete nya afa na ebesiwo ndi Nyankopon adwa si Adum pa na Ghana yebrese sa Ghana o asemi ba no wa anya asem no abebre god ye kosu nyina tia empanimfo nyina no dodo na afra asem America ho ko nyame asem ne ba na wo se wonye sutie ma asem no obebre ko Nyankopon asem ya digidie na eje endi se ba na ase nipa no abodam a wa bebodam ko asem unya hoto wona na musa na ade ko se amamuo ni bibia nya school ni ade yo ya de Nyankopon adifo ene ma omaye de etumpon enti yesutie ema Nyankopon asem a ansa na wo no wadie okay enti oma bia to bedi ya enamadifo so ni so also otu adifo ato akona ade pen ya bu oman a wote ho ano wako ko spiritual honhom no ne control honam honhom no control honam ni di honam so a na afa ne mpaja ne mpuntu ere aba ti ya na yem ya de ekosu tia e mampanyin nyina no eye honhom side ene no ma ekosu tia no na so obi anim se honhom side obi e ka tia nse o ye bibia enhye se enye nanso enye ne pe ene ore ye tini nyina ye honhom ene akutia ye mampanyini ti so mu ye sutie eje saa asemo ya Ghana be fa ntoma fefle ko awurade nhye mu nkomo ani bi o to pese wiase na Ghana kodi nkan wiase nyina o pese Ghana ekodi nkan okay enti parliament wo no o mu fa nkonwanum ensi ho wono Nyankopon ne Ghana fo benande said wo ni izafo ede o da ye be ko parliament wo se mi ba bi a me wo no acha eye se o si wiase nyina e be si cathedral me bo na eno no menhya dan ti ni mpanyin sem se aman mpanyimfo ahyeda tena se adwene ho acha se ye nyina pese e ka bom na esi ba bi ema Nyankopon mente na be da ye adwuma nyame nhyira se o wonte be nyame le pese wo man ni nyina aye na we ya ne meken o se Nyankopon se o ko Bible no ma wa twero se obeboabo ama nyina no ewo mi nyame manim sa no nyam nam twero yo se o Bible no o se meboabo ama nyina no wo mi nyame manim sa nhihye we no wo fa me so abeyi wo man Ghana sa ti so pe no kura hu na bi no no ene wo se mire twatwa no ni Israel fiefo obekwa apam etwato kan Israel fiefo Nyankopon ne fie ene Ghana Israel fiefo no kan no wase mre twato ni Israel fiefo be kwa apam twato asa Ghana nye Israel na enim se din Israel Nyankopon din okay Nyankopon ko wale Israel na ni din Israel na da sa akuro ne so na nya se Israel ni di ko ware Israel na ni o kan wade a emu di ehi because obi a otie no e bi kura okobisa me biam kopi abonte no kobisa me se nyame na wife din de se aware se de me no mienu ye time ware awurare hye ma sa na tie ti awurare ko ware Israel ti ko ware Israel no na ni din Israel onye nipa Nyankopon aha me pese me chese Israel na onye nipa Israel ye esiwo mo wo man na wo ba nipa de a obefa nse emme na Israel ne ye wo man a pe nipa de a beba nse emme ti Nyankopon ko ware wo man Israel ena
ne din Israel koto man Ghana koto Israel so okay na ne din ankasa ne na di Israel nti Israel to aha na Nyankopɔn wote to betumi aka kyerɛ Ghana ni sɛ wonyame family betumi aka kyerɛ Ghana ni sɛ wonyame ba saa na Ghana awurade ayɛ na sɛ nyame de nye Ghana fo nkwa na yɛ nyame ba obi wo Côte d'Ivoire obi wo Togo obi wo Nigeria obi wo US osum Nyankopɔn so Nyankopɔn ba nyame nhyira ansa asantefo dɔɔso na nso yɛ wo mu edi akonnwa no ba cha otemase santefo dɔɔso tie wo mu edi asante akonnwa no yes enti Nyankopɔn ne ma dɔɔso na nso yɛ wo ne ma saa na tie tie de Nyankopɔn ma kan Ghana de ka saa na tie si yɛ brɛ ho ase atie die Nyankopɔn pɛ se yɛ ne brɛ aka yɛ nim ya ebehu Nyankopɔn ne prempre office die ntina Nyankopɔn anyi saa asama wo kan ankyerɛ obi a ba do nko na oyi kyerɛ wo nyame nhyira enhyira ne yɛ asɛm bia no ɛfa nipa baako so ɛna ɛba sɛ papa o sɛ bɔne o baako so na ɛfa ba na nipa ne Yesu tie agye a na atere ama ɔman ne nyinaa nya so mfa so okay yɛn hwɛ wiase ɛsate Adam so ɛna ɛbaayɛ ɛno akyi no anko yɛ ama Nyankopɔn na ɛsate Yesu Kristo so ɛna ɛbaayɛ enti ade bia bɛbɛ wiase bia sɛ papa o sɛ bɔne o ɛsate nipa baako so ɛna aba wiase enti saa fa me so a saa na tie ɔhene okay okay abusiafo messages ahyase ba na minimo na minim na minim okay abusiafo ye de yeti akonye so na owura ya ba na ofiri ba ha se opese oni edi nkomo no ache na ene na ebre no aso muntie minim de Nyankopɔn de asoma no minimu a ke bia nka ni sa nkomo we but wozo e bia na wunim kura se Nyankopɔn na konya hanisi se asama wo kan wa confuse asofo wa confuse asofo a etie ye nwumre a kyerɛ sɛ da yesuo mu titi adifu e ba ye Nyankopɔn timi anka nkyerɛ obi a sɛ Nyankopɔn na dwa ati Adum nyame de obetena ayere obetena dumu ayere na nya ne sɛso no ɔde abegu Adum hɔ no Nyankopɔn no aso obetena nya ne sɛso no ɔde abegu Adum ne sɛso ba de nye Nyankopɔn ne mbua Nyankopɔn obuni papa nipa ankasa ho yɛ no nyame wɔ respect ni papa hwɛ wiase ne pɛ nyina nye nipa nti na awurade yɛ wiase ade bia wo wiase nyina sɛ ye dua sɛ ye nsuo sɛ ye mframa sɛ ye deɛ wo de kanto no ma bebrebe ya wo wiase me no wunti na awurade yɛ okay ti nyame de obu ye ne anka sɛ nipa sɛ nka da bia da fo ma nyame yo da fo ma nyame na dem ka sɛ nyame so wo ye osu onye onke ye de nka sɛ da ye som no ye de ye homa no ti nyame de sɛ de o ka no o wani die ma ye pa obu ma on the boy and so wo bre ne ho ase e de ma ye ya ate asefo nti so obi ka sɛ asama wo kan se Nyankopɔn na konya si Adum no boa ade na de be prove ya men shira so ka se me boa eyem se ye ka Yesu Kristo de ye ka komfo ano che de tetefo no wo motene se ya o ti bre no wo bre ye ho ase no wo tie no na de opese wo man ne ye no man ne ye no wo hu se ampa se ne tie ti nyame asem se ba na aka se nipa ne boa wa bekun ho wo bekun ho because ekwan no ode me fa so no wo gi obeji o man ga na afiri wo se ya eba no ti wanka sa wo gigije obo wanka sa na awieye no ebe ya wanka sa kwa be na nyame fa so frɛ wo because ye tie no ase bia na ye bete de wo kan no ase yi me pa cho so frɛ me se ho so a me de asem ye den enam se ya na na ron sa be ye de aka sa asem no enti awurade free na chi no 20 May 19 a ebe bonsam koye ade bi tia nanado enti wokoye tia no na efiri o nanado ni control biem ai bi papa opeso wo yo ma no ontime nye ne sadi wo no wo pe no ti de ekoso nya nanado nye sadi o ti pe no no e na mo amo so ya mo nsadi ni pa Ghana fo munim se mo mampanyi oye mampanyi bi aka mo ka asem twa no a wotie na so nsaboni bi aka no e se mi a me ka sei ohia se me ben no na ma bom paye ade adiriva na free sa ade enum enti sa Ghana bebre
ɛna Ghana fo nso yɛ asoɔden a wo mo bɛkɔ soro aba fam de so mo aba manim ansa na Ghana anyi wagye kɔ awurade pɛ sɛ Ghana ewiase nya Ghana kodi nkan na nhyehye papa awurade ahyɛ nyinaa no so Ghana bedi nkan afa ntoma papa afra nyinaa wɔde nam me a metiye so ɛna awurade de nam so wonim de nti a onsam a wo kan no me pese me bisa onsam bebre ma nan hawo pa henem ha because me pese matiefo ne mahwefo no te asɛm a wo kan no ase because asɛm bi wo ha wo kan na sɛbi ayɛ nwona nipa no nhyɛ da nte ase menim sɛ Ghana wo asofo a omunya bregibre ya konchene bompa ye de o man panyin hye Nyankopɔn nsa nti ɛyɛ den na agye sɛ wo ɛna ɛsɛsɛ wutim ko bompa ye ma o man panyin ansa na Ghana fa ntoma pa efra nyame nhyira on sɛ Israel fo ehia bi o Israel fo ehia bi on sɛ du tama Israel David no na nwura mo ni enka ne nka nipa ho kora enso on le twa sɛ yakɔfa no kɔhwehwɛ no na yɛsra ne ho na wɔbɛgye Israelfo enti ya mo de ya na nka mo no nka hunu bi pɛn nka mo ate bi pɛn ti nka mo nyi akyinye kura nka mo de sɛ benya ahobrase ama me awurade asoma mi na mo bɛgye asɛm no na mo de asɛm bɛyɛ adwuma no ma hwɛ nsɛnkyerɛ ne a ebedi akyire ɛnimonyam ebedi akyire obi nyi obi asika obi nya hwe ade awurade kyerɛ na yɛ wonya yɛ wi a wɔhunu Nyankopɔn animonyam enti nka we de nka Israelfo no ama yate bi enti ye dia se nke benya sutie ne yagye asɛm yi na de awurade kyerɛ o mampanimfo so o monyan o mo bɛyɛ na ensankyerɛ ne di akye no mo nsa ampa ade firi nyame ampa wankasa oji Bible di pa cho Bible de me gidi pa oji Bible di gidi pa wa hene okay mama mi sa wasɛm wi pa cha ebre bi Yesu ni asuafo no kɔ bepo bi so pa cha ano mo kɔbɔ mpae pa cha Bible say oyi nkrofo mienu bi ɛkyerɛ Yesu I think osi Mose any Elia na oyi omu di kyerɛ no ti asema me kan yi pacha omu yi omu di kyerɛ no pacha na odi kyerɛ mu sɛ omu di omu frɛgya ne nkyɛn hɔ na yɛ de bɛn ɛbaa ti ekoduru ba bi kwa ma Peter kra ka san ke mo ye de ben yesese wa ha e no se da bi but oni Yesu so kasa wo se meja henie eni asase so e wo soro meja henie eni asase so e wo soro di hu se Yesu kra duru bre bi na opagya ne nsa e ye wiem no wo hwe na wo gitumi firi ho ti eye den na wo be convince ya ka kire yen se Onyankopɔn na dwa eti adu ya misra na yo de no ho na nim sa chwo sem na chwo se ahluade se ne asase ye ne na so ntia so na nim se ne nan etia asase so na ote soro a na dwa no asase so nesie wonim sa na dwa no asase so nesie se ne asase ye ne nan tia so no otia asase so na so wote na dwa so a na dwa no wote so wonim sa asase so nesie sa eba na enye odene ena ye odene wo de nya gidie na wo di asem no o se nyame de toda ade bi wo ho a ewo no ho a adwene entimi nti ase sa mete wase se wo se asase o se asase ye na nti aso am so kan wi wo se osoro ye na dwa pa cha na asase ye me na se nti aso enti sa asem yi a Onyankopɔn no ankasa kan ye no pa cha e kire se Onyankopɔn na dwa esi soro ɛna ne nan si asase so na adwa no na mcho se adwa no ni nan na adwa no ni nan na se Nyankopɔn se dakro ye mfinhia pem mfinhia pem ye dakro enti nyame famu no obetumi atena soro but na ne nan ɛka asase so na me se na adwa no nso ye ni nan ana na adwa oteto ye ni nan enti wo de yemfa yenyi asɛm no America ni na nwuma o se yenye no o ma ne nso because asama wo kan no ye ntiase ye beda je adi on tiase me say wayi de mekọ ba bia wote e na wakọ akọ me e na wo se wo man panimfo nye bibi say e wo ho enti wo se wo ntiase ade se wo gi asem ni di na ye yes adwuma no ana abe se ampa wo se on tiase adu no wo de sa na bi beka ada so obegi adi ana wo ntiase de o kan no na me a me wode Adum me a mahu de mahu se aha na adwa ne sie e do se me nkwa kire o mampanyi kofo na nado president mama me nkwa kire na asante no o mu ma wiase nyina mesi saa dan no ho
ɛna wɔkyerɛ me din no dan sɛ dan ne adwankɔ bea dan edin a ɔde ma wo ɛdan ɔde ma ɛdan no na ɔkyerɛ because nyame pɛ no wa yɛ hyɛn no ɔkyerɛ no measurement sɛ yɛwei yɛsei measure ni ne tintim mu ne tɛtrɛtɛm yɛsa sei onyame kyerɛ wo plan a yɛnsi asɔda na nyame nhyira wɔkyerɛ me plan na plan a ɔkyerɛ me no ɛyɛ Ghana for plan ɛna wɔde maa me ewiase plan ne deɛ ɔmfa maa me Ghana cathedral no ɛna wɔakyerɛ me sɛ kɛseɛ no ananaado esie no ɔnyɛ ne saa tere ɔmma mu nya ne tere ne fa sei no ɔmfa ɛdadansia ɛnkɔ fa sei ɔmfa dadansia ɛnkɔ fa sei na ɔntwim ɛdan no mfa nkɔ soro ɔnyɛ na abrosan ewiase president bia ne na besi Ghana asase bia cathedral ne so ɛna wɔnkɔda sa ti Ghana plan no ɛna wɔde maa me but ewiase plan ne deɛ onya mfa maa me saa ne no o twɛn so wɔde bɛma wana epa akyɛ obi a no ɔde bɛma mpanifo bi nso edu wɔn so ɔbɛka akyerɛ me to no deɛ ɔmfa ho plan amra me ne sɛ nyame no kasa pa kasa deɛ ɔne me kasa okay tete na toda nyame ni nipa kasa wɔ da yesu toda nso a physical na wafrɛ toda kora a wotene ne wo de no kwan bɛ na afa so akyɛ ni nyina wotime ne me kasa wɔ kwan ne nyina so ni nyina bi wɔ hɔ awia ɔne me kan bi wɔ hɔ nso a ɔbɛfa me kɔ baabi wɔ mada no wabɛfa me ebi wɔ nso a awia mada no wɔhyia me bi wɔ nso a awia me nam Nyankopɔn hyia o hyia ɔno na ɔno kwai ya me nhyira o mo bɛka Yesu Kristo ɔno nkonkon ne bɛhyia me enti wɔhyia me no asɛm ɔm ka kyerɛ me sɛ Yesu Kristo sɛ wɔba ɔbɛka kyerɛ nkonkon sɛ ɔba ti wɔka wiɛ no ɛna ɔmo dan ani ne yɛ paapam ne yɛ baayɛ me hu wɔ mu nyina na ɔmo te sɛ Yesu Kristo deɛ me hu no wɔde red color ɛna wɔde baa m'anim ɛna wafa afadeɛ white ɛna wɔde baa m'anim baa nkonkon deɛ no wafa abuburo tawia afadeɛ no ɛna na wɔfa ayɛ a abuburo no a wɔmfrɛ no abuburo tawia no saa afadeɛ no na nkonkon afa enti wɔbaa sɛ abuburo na ɔyɛ nipa na ɔnyɛ nipa ɔbaa sɛ abuburo ɛna wɔbaa bɛtie asɛm no na ɛno akyi na Satan so baayɛ Satan ni nipa tere ɛna baa me hɔ ana ɔmo yɛ hwan no ma Satan na nkurɔfoɔ na kan deɛ na ɔmo yɛ ablɔfo na ɔmo kuta color red color ɛtere ɛna wɔbɛɛ na wɔsi sɛ Yesu Kristo so wɔba deɛ a ɔbɛhyɛ ne deɛ nso enti mede kan ɛkɔ hello 2018 ɛkɔ ka nsɛm fa deɛ ebesi ewiase ɛsɛ awurade sɛ sei enti Ghana yɛ nto aba omuma na naado no a ɛntra Ghana akonnwa no so omo nto aba na hello fo yɛ meboa enti me no ade a me bɛka menyi sika bia nyame na asoma me na mde asɛ me duka sɛ meboa de a na metwa so ɛna metwa so ndi tamom hyɛ mta me nkɔ ma ankɔ ɛna yare ɛbaayɛ enti baayɛ na msa frɛ NGFM sɛ yare we no ɛnyɛ yare a yɛbɔ mpaeɛ na yare a ɛkɔ wiase afa na nyinaa Satan le say Yesu Kristo ba de a wɔhyɛ ne deɛ nso nti Satan ɛna ɛbɛhyɛ ne deɛ nso nti kwan a ɔfa so hyɛ ne deɛ nso ni na wɔtwe mmienu bi akɔ ɔman foforɔ so ɛkɔ hyɛm ɔman foforɔ hɔ nso nti wɔdi ka akɔ Nigeria no ɛna wɔkɔhyɛ ɔmo nso na wɔtwe mmienu wɔhyɛ ɔmo so wie no wɔkɔ wie a na basabasa ɛpɛ si Ghana ɛsi Nigeria hɔ nti wɔhyɛ Nigeria fo nso wie otu ne to no kɛntɔkɔ ɛyɛ si Nigeria nyame Adum ama nti wɔfiri Nigeria no wɔte si Ghana nso wɔhyɛ Ghana fo nso wie ya wɔkɔ no ka basabasa si Ghana wote sɛ ahɔ ne a wɔn ka wɔmpɛ sɛ wɔn ko wɔ Ghana ha na ɛsa adeɛ no na wɔfiri hɔ no ɛna wɔkɔ Egypt nso wɔkɔhyɛ hɔ nso na wɔtwe mmienu otu ne to ɛna wɔkɔ South Africa no wɔkɔ nti wɔkɔ oyɛ wiɛ no na mogya hwie gu South Africa saa ti hwie gu saa na wɔka kyerɛ m sɛ ɔkɔ Benin akɔ rese nyame so ɔkɔ Satan asɛm na meka okay Satan Satan so ahyɛ ne ma ɛwɔ Ghana nso di sɛ deɛ Satan krɔfo ahyɛ ɔmo nso no nya de so mbɛtimi asesa saa na nyame saa na Satan bɛhyɛ ne deɛ nso enti wɔfiri hɔ no wɔte si South Africa no ɔn sɛ woka kyerɛ me sɛ ayɛ tɔ da Nyankopɔn bɛhyia wo Yesu Kristo ne nkonkron na bɛhyia me nye Nyankopɔn na wo mu nyina so wo mu yɛ baako
Okay, because the kami bisa question say eduru baabi no Mose kura pese wo hunu Nyankopon no na tiko keke e no wode kire no sabe nko twa hwe hanti na mbe se mi hu say o mbe so nsasa wo no mo kɔ physical se de wo temi nchen ya wo hu wo mo ana se bia ye hu masem pa cho me hu wo mu nyina na wo mu nso me mu Nyankopon de oye ya say wo di face hye me manim okay and wo di bi hye ono nso anim Nyankopon di face hye na okay hye ono nanim wo di bi hye anim face no de tamo de hye de me hu ba me hu say bi hye me manim na bi hye ono nso anim and am hu say wa connect ahoma ato me maso wo di bi ato ono waso ti tamo be kasa ahwe me manim na me ma 10 ne meti ekwe machi okay tamo ono nso ebe 10 ani ahwe na chi na me nso ma 10 ne mani ahwe ne ono nso saa no wode ye mi oni o ma unhwe nanim o ma menhwe nanim na nanim ne kura nso aside face here akate nanim na me nso wode bi akata me nso manim ti nanim bia de ma hu no wode me body no e na apam atare ye honam bi e na wode apam atare na hye no e na wone me di nkomo okay wone me di nkomo wie na wokwa okogina na na ado achi kasre okogina ho afe baako ene bo ore honde ye wie honti ye nkoye nim abusunafo aha aye SOMPA 93.1 FM dwumadie yi edin a ye de frɛ no aye na menim na ene owura wa behwe me aye osu di ne de mofra hen pa mofra hene o kire se Onyankopon ayi niema bi a kire na fa Ghana ho na emu baako ene se wiase nyina nyame enya ba bia mfa na konya nkusi aye kumase Adum ene Nyankopon edi na dwa akwa akosi na msenka omomodin so obetimi a kire yen ba bia nkasa akonya nisi but wa kire mu se soma Nyankopon de soma no enya me nti no de soma no na nado ene omampanyi Mahama ene omampanyi dada akofo wode otumfo abam eje se sankrofo yi ana busua yempanyimfo yi na Nyankopon se omfa obonko no nkirom no nka nkirom se omuma wiase nyina mesi asodan na se Bible kura kan se Onyankopon ti asodan a wode ne nsasi mu ene ye 1 2 yesua nso hunu se Onyankopon wa kura na wabeka ne sisi ase Yesu beka kire o se wo ba Jeremia nso se wosoro tiemu ma asase giso a adan ye wo ya asase su ni bibia bebuagu di sa asodan nyame pesi yesi wode ye den nyame nhyira wa ya ade Nyankopon ne medi nkomo no oda ne timo po adi se kire me na menimo ne tim po adi oda kire me se ompese Ghana ni die enko wo seye no obekomu bi obeye bayirafo enti wono ankasa de ne honhom ebedua ye mu no no ankasa lidi ya kire ne de enye kina de enye wono ankasa cheche ade ayenye na wo ma ne Yesu tie edi so a afi wo ma ne nyina anyoje na nu achi wo sa ka chem se o ma bi obeforo Ghana nso no sa o ma nso benyi woje enunti eno wasi omunsi sa asole dan no eya apam a Ghana ani Nyankopon ewo ti sa dan ni nyina ka apam a awurare no wo mai Ghana ewo wo ho cathedral na na adu nso sien eye Ghana fo nyina no waso wom sien no nso ya apam a eka ho a awurare ne Ghana nyina ewo ti fo mu ye sa de o nyina na awurare apam petro ne Ghana pam no na adi mu enti awurare aka chem se kasre o mu mfa nkonwanum ensiwo wonu Nyankopon ne Ghana fo be na ne se de oni Israelfo nante ye no okay na yim se Israelfo no omu ni Nyankopon nante sabre na nyame no wo hye hene okay sana apamada kam na no wo hye na nyame sha apamada kam na Nyankopon no ere da bi na sa apamada kan de na ne mra ne ewu ne mra nsem na ne hyem no woni Israelfo nante en nante na se ye wa ha ikura ne Nyankopon ne ye wa ha because wo say baabi abanu ana basa be hia wo bidin mu na me wo enti titene Nyankopon no wonhye adaka mu ba no meti ase se woni Israel fo nam pa cho jo aka ache mo ye bire so de wa se kasro mo mfa nkonwa num nsi wo woni Ghana fo be nante said woni Israel fo nante ye no konwa num no hwanum na yebetime so nkonwa num no onu Nyankopon adwa baako ena omampanyi kofo de baako na nti ye President Mama de baako wawie Nana Ekufuado de baako wow panyini Matiamidu de baako ye Matiamidu ye mo Matiamidu no no ne de baako onye nipa ketwa awusiafo
Ene Ghana biti yo. Onye nipa ketewa. Enti Nyankopɔn amfrɛ ne sɔfo bia wɔ Ghana. Sɛ onkɔtena sa akonya no so bi. Paacho enadifo ene wayi sɛ adifo no sɛ awurade Ghana ehia ade bia fro Nyankopɔn hɔ a omonkɔ sɛ adifo ne hɔ. Adifo 12 person osan de yekɔ yachi wɔ Bible mu yi. Sɛ de awurade aka kyɛw na meka. Menye de be Bible nye menko bie Bible nye yo de me di asɛm kɔmɔ ɔfrɛ me no a meka ɔfrɛ me kɔ bia wɔ no. Asɛm ɔni me di yɛ ɔsɛ me mfa nkɔma na naado. Na ɔman no nso saa asɛm no mfa nye adwuma. Enum na ama sese na naado ho kyerɛ nye bibia nti. Nti enkonya 5 na ɔse yɛmfansi castle hɔ no. Ɛmfansi hɔ no. Sɔfo bia ni Ghana ɔkas ɔmo kɔtena sa akonya no so bi. Nipa ɔsi wɔ mo ntena so na mabɔ wɔ mo din. Abɔ mo din no. Na ɔsi saa afɔ no mo tena so ɔmo yɛ dɛ. Wɔ na sese Ghana sika. Ta mpanimfo abɔ mo din. Ɔna awurade ahye wɔ mo nsa. Ghana contract. Wɔ mo na bɛkɔ akɔhwɛ ehunu sɛ ɛkwan na ayeye. Adwuma no wawie. Enti yentua woka ne yatua woka. Okay. Ɛna adifo 12 ɛwɔ mayi mu a ɔmo pɛ bibia firi ɔman ne pɛ bibia firi Nyankopɔn hɔ a saa adifo na awurade wɔ mo nkɔ mo hɔ. Nti onyame wɔ adifo 12. Adifo 12. Ebi yɛ hwan no ma. Adifo 12 ebi yɛ Ahmed Eje. Reverend Peter Jomo Mensa. Okay. Ɛna Reverend Paul Bedu. Enti me fa me yansan yi ma. Saa. Paacha. Na wonka ho. Me de edu ha sɛ me na mbo asɛm da wuro ntimi de yɛ nka sɛ me nka ho sɛ me no wɔde yɛ si me so sɛ me nka ɛnɛ sɛ woka ho adifo me ka ho adifo 12 ɛnɛ sɛ wa man 4 paacha. Okay. Wow. Ɛnɛ abusuafo Rocky ɛnɛ yɛ di 4 ba ko na aba no ti yɛ dia ne so ma no ebe yɛ sutie. Okay ti wo de asɛm no ɛna ɛsɛ emia ɔman no ɔpɛ mampanyi bia nso ntimi mma abra asɛm wanfa anya adwuma ahotɔ bɛba sɛ wo mu antiemi a ɔkɔ mampanyi maama ne bɛsa aba so ɔno ba nso ade so ɔbɛfa me ɛkɔ na mekyerɛkyerɛ deɛ so ɔmonyɛ kɔ Ghana wopɛ sɛ ɔyɛ Ghana yi a wontimi nkɔti me ɛnyɛ ɛnyɛ me ɛna me Ghana nyame na ti wo yo Nyankopɔn ɛna ayɛ ne saa okay wontimi nkɔti me ɛnyɛ Ghana yi yentimi nkwati me a me ka sɛ nyɛ Ghana yi na nyam ma ne nyɔnwa bi David ɔyɛ nsangyina wɔ Israel mem okay ti David sɛ no wɔte sɛ me a edi sɛ ɔka sɛ ɔpɛ sɔfo panyin bɛ na apɛ no ɔpɛ obi ɛdɔm hyɛ na ase ana ɔpɛ obi ayɛ kɛseɛ de awurade yɛ sɛ awurade soma ne bere mu no wɔde asoma no okay kɔ sɛ ɔpɛ obi wɔ ha asoma no ahwɛ abɛkɔ akɔfa deɛ ɔwɔ fam pa na asoma no okay so on say the city wo kwa ahemfo a bi oyi ne so nko badawulo wa ya say nipa kolonifo ni mu no eto on dey kokon ahene ni masem enti asem ne ba meso ma Ghana ye mbobo bebro meso so wo munyi asem ntum no oman botaye awurade bo oman no emre mu no oman nya asundwe masa ada na wo pese wo de Ghana problem wo pese wo de Ghana problem a ye wo no ehihye niema bi a ebia enkoye sɛ yaye wɔ nneɛma bi a abrabɔ mu adwene mu nyansa mu ɛwɔ sɛ yɛ yansa na ɔman no ayɛ mu na wɔde kɔhyehyɛ saa nneɛma wei sɛ gisiesi asɔɔdan aya deɛ ɔn sɛ watotɔ nneɛma bi abɔbɔ ba ha bɛ nneɛma bi ɛma nneɛma ne di mu no ɛyɛ light kodum light ne fira akɔso emu sɛ nneɛma a watotɔ obehunya so mfa so a hunya so mfa so nti Ghana deɛ saa ɛwɔ man yi mu nanso wɔn a Nyankopɔn ɛhohom ka wo mo no awurade asoma wo mo awurade nam wo mo so bɛpɛdi ɔman no ɛnhu wo mo okay na wɔde ɔman no asimi asisiye ti wa hwɛ baabi a ɔte ya nke ni kan sɛ nke yɛsɛ because Ghana henye ɔman yɛ mɔbɔ sɛ de ɛma mpanyi ka ase yɛ titika to sika nyo na ɛka wo anka so anim so titika so okay wo anka sa wo Ghana ni onim so titika so no ma mpanyi na apart from saa nneɛma mienu ya wakan sɛ Nyankopɔn akonya esi adum paacha de ɛtɔso mienu wakyerɛ sɛ Nyankopɔn akyerɛ baabi a yɛnsi asɔɔdan wɔ adum paacha afei de wasan so ade awura firi ha kɔ castle sɛ Onyankopɔn si yɛmfa nkonya num ensi hɔ na ɔno abɛba abɛtena so ama wabobɔ him amampanyimfo ɔbɛkɔ akɔtena mu paacha sɔfo bi anim paacha ɛno akyi no
wasan abɛkyerɛ sɛ onyankopɔn sɛ wɔwɔ n'adiifo dumienu paacha ɛnɛ watumi abɔ mmiɛnsa akyerɛ a wɔka ho a moyɛ ɛnan paacha onyankopɔn wɔ biribi foforɔ a wasan ka fa Ghana ho akyerɛ wa na yo nyame nhyira bebree wɔ hɔ ebi ne deɛ wɔse menkɔ kyerɛ Nana Akufo-Addo asase baako ɔma wiase nyinaa present emesi dan ensi saa asase ne so anya asɛm kora ya na wo sɛ kan ɛnyɛ asɛm korɔ no yɛ foforɔ we nya so dan we yɛ wia dan a wo mo president bia bɛtenam sɛ me fie ni president bia bɛtenam sɛ me fie ni wo bɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nyankopɔn ka kyerɛ sɛ baabi ade na koduru no US for mmra ha no omunsi wo mo dan Canada for mmra ha no omunsi wo mo dan UK for president bia mmra ya me nhyira saa na tie ɔma bia present awurade sɛ o mesi dan si saa asase na so wo kan president bia ni ho ɔbɛtena so akɔ awie na sa president kro ekɔ a president obesan atena so no so yɛ dɛ nyame nhyira deɛ ebrem o mo ato o mo no ɛna awurade se o mo mfa emesi si dan si so enti deɛ bɛto no ɛso ɔpɛto osi dan si so no land no ɛba na bi da hɔ ɔnto bɛba abɛsi ne deɛ si so saa na nyame aka ne sɛ ma nyame aka kyerɛ wi deɛ dɔɔso ɛna ɛdɔɔso okay ɛna wɔ saa se menkɔ kyɛ na asase foforɔ na onsi ɛdadan tere ɛmfa nhyɛ fam onsi dan nhyɛ fam ɛdan nhyɛ fam na onko US ɛnkɔfa ɛmɛɛma tere dwuma a wɔn yɛ no wɔ hɔ ɛyɛ pray ɛne kai ade pa bi a Ghana fo ntumi yɛ saa mɛɛma no ɛna ɛmɛtena saa dan no na wɔn nyɛ wɔn adwuma sɛ wɔn bɛyɛ pray ne kai ɛwɔ Ghana ha okay ne sɛ play yɛbɛyɛ bi wɔ Ghana ha ɛna wɔ saa se onko Israel emema 5 bi nso wɔ hɔ on san go fa saa mema ne mfiri Israel na omo nso betena saa dan no omo mɛyɛ kai ani pray ade pa bi a Ghana fo ntimi nyɛ ɔno na omo na ɛmɛyɛ okay o saa de menkɔ kyɛ na asase foforɔ na saa asase no onko si new parliament esi saa asase no so okay enti onko si saa dan ensi saa asase no so ade nyame sɛ old parliament na yɛ wɔ no problem bɛ na ɛwɔ wɔse Ghana Accra komo anim die wo se Accra ye Ghana nsa ensa ensoa de okay ensa egi ade ti so pese o kekere Ghana na so ba kire afri Accra wo bebre tinka nkekere mfiri entinka na nado ade bia wo ye ni premprebre ye otimi ni ade bia nko wo nyai na o me sha ase mfiri Kumase na Ghana pese o kekere Ghana ma Ghana ye kra behwa ti so be sha ase mfiri Kumase entina say Accra ye o se ye Ghana nsa na Kumase ye de Kumase ye Ghana ti o se ye so ade enti Ghana de o pese o kekere Ghana ma Ghana ye kra behwa o me sha ase mfiri Kumase na Accra de o kekere Ghana firi Accra o bebre na Accra eye Ghana nsa egi ade ba na emom enso ade enti o me sha ase mfiri Kumase enti new parliament no asase o kire men e wo Kumase a o se men kwa kire no wonsi new parliament no wo ho oh bro no ben so bro no se ba ko wa me ehunu se adu no wa kire me se men kwa kire na asase bi wo Sawia okay Sawia no nkosi new parliament no wo ho ene Sawia for mutia yi se the Ghana parliament se ba Sawia okay ti ho na nyame se yenkosi nyame o se eho na o mu nkosi no okay do o kire plot no dodo plot no land ndi o kire me o kire di no kosi ho a kire o mbesi asia fa bia na sa land ne na sa asase no Sawia ewo ne hine o na wo betimi akọ betimi afiri wo hine chi akotwa asase di ama Ghana se mo mesi parliament nsi aba se o hine nyame na de baaye okay enti nyame se ye nya de de aso o hine no ka ho bi ene wo gitum enti de hia so o man panimfo na be kọ na be ba na makwa kire mo sa asase ne nie no be hia ase esi new parliament no ho new parliament into what plan e ma me said ba cha no to what plan o se nsi ni sei no o ye se yesi ni wi a ye be se sibi e wo soro soro no ye be ye dan nipa bedem okay well o ma panyi kofo o be ye adwuma awrare ye se onye adwuma emfiri kwasiara enkopem adwuara ebenada na wode wakwagina home se wono a pese wotenamu for week ne de obetimi atenam na se woluma unim se sise kra won shada ntia eno nti na awrare ama ne star ma meka no okay awrare se na watwi bia on fa mara me ensa okay so wono a pese otenamu dia ontenam awo new parliament o mampanyi kofo ba ede ho o mampanyi kofo se won na awrare de Ghana sika ahye ne nsa
Ghana contract ahye ne nsa so wonye president wodi ne bretwam nyame nhira mo behye a mo ahye onse mo wa mo sa ti Nyankopon hye no a wa hye na se mede ma mo no say de o mampanyin kofo san ba ba ye finance minister minister sa na Awurade aye no te se Awurade aye ne se nana mampanyin president mama ene o mampanyin Akufuado mampanyin kofo ene Maatiamidu ena nanado o mu na emehwe Ghana sika so Maatiamidu abam Maatiamidu o mu na emehwe Ghana sika so enti wo mu na ebekwa akɔhwɛ se Ghana japade e de ma we so won hwɛ hu adwuma no wɔkɔ wa ye adwuma ne kama enti o mu mfa sika ne ma no na parliament agye atum na omnanado eyi sika no e de ama saa kɔfo no e de kɔ se omampanyi kɔfo mo enkɔhwɛ anyintuma sika bi ankɔ enti de say no or the oman no ahye nanado omampanyi kofo president mama ene Maatiamidu no ode ahye o monsa ebraham no okasai menti NDC MPP bia wo mu nyame nhira Maatiamidu o ode em o NDC omampanyi mama ode em o NDC enti Awurade se NDC MPP o mu nyina nka mom sa na nyame aya wo se wo mu nka mom MPP NDC wo mu nka mom endi kasa America se nyina na Awurade aka wo ma boma wie suti a wo mbeye ama Awurade ani mo nyama daddy wo my Ghana so ene hia abusiafo ya semo anadam sim peso machia hey sa Nyankopon won sama wakana ye nim da ne a high papa Ghana no kanya me asema ya ne ye ma akwan ya asemi no I no mo hawa dwen o ye ma okwan enim se ase kom na don so asem no we se nya sa okra ba e unkan sika sem bia Ghana de unya page nyame ada so waboda ada se kom do ya na ye mmobo Ghana se nyame obi si nyame no obi nkasa onim kasa ma ban kofo pen no onim kasa Ghana men ka mo obi ante sa na nyame woni ni ban kasa na okura wo ware embokura na oye no man kasa ni pa kura na oye mra na o men kasa so ye dia shi adim se nyame woni obi ankasa oni ye di nkomo pa oni ye di go de Ghana fo ye suti amayi ye di fo ama o ma o be kwa goje ma se di afri Nyankopon sa eri ama o man no o ma hu se nyame ni kasa de nyame aye o de pa de Ghana ti yo Ghana de ti ye se la make say Ghana no because the whole world unna Nyankopon sheda na o kasa yi a what yeah me me come dey so o man be ji asema to o man nya player nya si park ya wo na hu ne ball aha nti o man nya ji atem ne tum na nsem na ye adwuma o man be hu dey so mo ni o man ni ye odubu achim sirawo mo na aja mo kasa president for no te na nwumre na minim so no na munim say wo nyame di for ha na nsem na obo so no Somewhere ene na wunimu a yenu ya bebroso yi no a fe de kra de sa sawia na Nyankopon aka kire yen se ye mra mesi new parliament e wo ho ne enim a fe de kra de wiase nyina no Nyankopon aka kire wo wura yi se onko kira asase bi a president bia watena konya so no o mesi dan e wo ho wo ko US akoka kire US president say Bragana na asase bi we are say who hey kesire who na say UK Elizabeth no tell me on the kwado nya no ba because say Charles na wo so ho aha na waka tell Charles say Ghana na Nyankopon se mu mesi dan we no da so no kwado prime minister o ha say dey say president ya no oni di o man so na o mesi ni de e wo ho hey Nyankopon o adwuma yo tama ne bo we nyina no owura yi na de aba na ne enim but enim na wo be kire yen say no kura ka ho bi na Ghana kura ye hunu amane say de all kan no masa me be come lines no so na yakodi nkomo kakra na wo bibia da wakoma so pa Nyankopon aka kire o say san ka kire Ghana fo a ma mentio yeah I can say was parliament one or one country kasa our parliament war one cambrofo or one cambrofo one country kasa and was say honorable babin tie and was say and cremofo so any a Christopher any a comfort or one camo or here a some back pet and a Ghana and this house in and camom think cremofo like a new back on air Christopher like a chibacon woman some edda memeneda
na parliament won so onado enhya ase enko Sunday kwasiara ene won kwaye adwuma wo ho sade na na wonya adwuma wo parliament so ho cry say ho Flaster House ha first na jubi ho anwan ha di say there Flaster House there ho no nanado oye adwuma na parliament there say onye ho no oye adwuma pa cho en ma se mra se badwa fie ho wase wo mo enkoye adwuma o mo kwadwo ada no o mo nko Sunday na o mo nko wie ya wada na o mamu Ghana ba bia fa na bia to o mo nya ye ya wada na polythene bag o mo nyimfru o my Ghana polythene bag o mo nyimfru o my Ghana yenyi polythene bag in Ghana o my Ghana no yemfa de emisi anan oh sa bottle ho bottle eto asase so apro ena ka na impokura na yekoto bibia na ye de nchansen efiri fie ko na yakoto obi nso utu kwan o de nchansen hye ne bag mu wo de yatu kwan enti awrade se polythene bag yenyim firi Ghana asase so ti de awrade kan ena me de me kan ena wo se esoma wo Ghana nyina enka mom ohia esom ba go pe ena wo Ghana parliament want wo mu hia Sunday a wo se asem no ma ne mpie adwara no waso ne asem ne so dwara na asem ne pie de ese ba abonte na adwara no wo mama na ba NDC ni MPP o mo nka mom esome wo Ghana nyina nka mom ohia esom ba ko pe enti se nso no pane e ba wiase nso o mo wo ye no saa pane na nsem wo ho o de saa nsem covid no na nsem wo ho nti wo de fa me so esa me mfa nko mampanimfo ansa na nka aba ena am ko hu mpanimfo no ayede ne ekina ma nya kwan anko na ado nchen de opese okona na ado nchen pa cha ne opese okona na ado nchen pa cha sa na awrade fa ma o man hini adubu achina o momodin so obetim do akona pa cha sa na amenya ye no de so kwa asemu na akwa che na ado sa asemu na akwa che na awrade se pane ye no na ni kwan ese Ghana ni bia ewo pane ye no ene yewu enti obi a wo pane ni bia so ye Satan ahyanso de obia di sem ho e wo ho aboa na gina ye wa me ba nya botre ti obi owo covid panie ni bia ye Satan ya chance de ene ewu abusiafo enti o person ka Ghana de nko obi anwobi nti wo de ba me manim se wan kan ntem me kan me ko hello fm me kan me boa na me de ma anko obi 2018 ko kan hello fm ye mboa ena lockdown brena so me kan NJFM no mo ye say be sima bona say yare o mo ho mpa na yare e ko wiase afa na nyina Satan na say Yesu Kristo bad ya o hye ne de enso enti Satan na ebe hye ne de enso enti nu achi kura na pane ye no so ye de eba enti me kan ya ansa na pane ni nyina eba ti say wo mu dan na di kire me o mu di ka ba ni me di ho nkomo enti na awrare pese wo bagye free saa wo sey no ebenum ne Ghana empanimfo no enya sutie enye saa asemoi enti me ko empanimfo no bi ni kwasa no mo de be ma ena echina sei ba bia ewe onyankopon ahyeda ka da obeba a kire nyame nhira o eda potin a ode beba no onka nkire me ba wonim na wo ma na adum fie emfie ode ma me ne se enko wo ma na ado 30 years fa on me save Africa emfiri wo say ya eba no na ado wa ma kwa oba apotaye so purpose awrade de na ebeje Africa nyina eti na ado oye Africa present mama na ye Ghana present masa misro nko kame kan yo e pa cho nyame ya ka no because Africa ye nyina anya baako pa cho se me ka se ye nyina anya baako anche se ye tentan ye ho ba country bia ye wa Africa no obi a won president the awrade aye no e na America chonti modi ansem mo be sutie no mo age asem ni nyina bebe ma mo ho ni nyina bebe ma mo ho na ado na awrade aye so won beda Africa nyina no president mama ne na aso na do cry say wa bre o man pani ko o weda digan Africa nyina awrade wa say to chairman onya ho aden foforo omano kwade entaba ndu susu se wa bre no ti otie me ma asem awrade ya so mam kwa obenya ahoden sonko na obetina to wa hu ahoden foforo ba no Satan na de nsa be kan na se wo nya control ade ya Satan be ye ade ya Satan be ye nsa men ka bi nchira metimi aka bi a chiro na na ma ese no ontimi nya control no wano akopa eno na ama problem aba obi edem no nyo ne pe akonya ne ada na yenya akonchene ma no
e pa cho de esa me ya kwantene fa amaye okay na we de esa me kwakire de eso wonye no woye na nka na Adum ko betwa 2 years 1.5 na ko betwa ga na konwa to na nko wo dabi bacho sasa de esa na tie Nyankopon asem ye ntwen san yo he Nyankopon asem do be de twa okay ne ye de Nyankopon asese sa abre no kura wo twem enti no ho adwuma na me ye ma na amem ba we de awurase plan fa asem we na ankwa obebre ti na ma ese meti anka me kura no about ene Ghana fo kura no asese timi gigi skade ma e pa cha o media asem a me hia o Ghana fo nse o mu betie Nyankopon asem no mbeye me mawulade no obo mo hwe me dada okay nti asem no abetie na wo benyi wo gi afri wo sey ya ebem no ne ade ehia me okay tu nya gi asem no a wo wie okay abusiafo we de mo asumo na sa Nyankopon won nsem a waka na yenim o se cathedral nto obi asika nkohulem wo nya kora 100 cedi ese kohulem na Adum ko ayen si cathedral no e Ghana nyina ya said yes sa cathedral from 16 years kwa every 16 years eso osika kohura cathedral no ene wo se menso mentua 10 million enkohura cathedral nti wo de na ready ana me de na 10 million me de me hu wo ma de be ma wo mo sa me hu ma say me pese o mo ye nhye bia mobile money nie cathedral nie na mo ho dawro say don bon dawro na say hia mo ma panyi so osi abosom dan kam di akire obi aso so osi dan ya Nyankopon obi atwi nani Ghana mo problem o obi atwi nani wanka so de kankan nyame na ebo wo osi dan ya Nyankopon ese obi a pa na manoma wa wo be send 1000 no de my krado say urare se menya de na ma anya me be de wa asasi we so eti wanka sa adwuma be na e pa cha me de me gudi pa adwuma bi e be bia mtime koye me tu me si dan me wa ya me boss me penti nti adwuma bi e be bia sa me ye pem chop man me ye ti o yire wo ma e pa cha aware de me nyanware ti brebe na be ware e pa cha ya me ya Adum na me si me dan wi na ma wale sa pa cha ti dano wa sha se ana e pa cha dan de sikali ya di si o se sikali nya ba de ya na o hwekura betim die na o hwekura betim die si dan na wo fi wo twa ko si brebe na wa ware se ewiase ade be kan sa na wa de nyame ase me kan won sa me nha ho bebre ko se ewiase ade di be kan sa na wa de nyame ase me kan won sa me nha ho mate avede abusiafo am se ma hu se bre no yakọ akasima be dunum na eche se no nsia no abo no nsia no bo asante ebo ani ni team enso e de kase ebo bebre na no achi no asem penipa kontonchi di share no oforisu ani ni team so be ba betrase na ti say nyame adaroma ye hu ye cheni e wuren kan nim say ebo no nso ana otrase ahoma no so abin se ja man for frefrem but em say e was like I am ya say so kan san nsem na doso me so na me fi say bia na yenti man for frefrem na mama bawrai sa asem no de ekoba ni ayi na mennimu but kakra na me beto na mpese betemente ho kakra okay na ye hwe na yenwa bi ka se o se yenka momkramofo na ye ne Ghana anka se yakabom dada na ye to say na ware nkramofo so ware ye de aka na bibi kakra na kire madwen kakra na asa san jama reho kakra se nyame akonwa ho pa tofe so ko mikro mu dwa so a abrofo di kan betran soro ho da so cancer ho tofe so uduro sa amre ya enye na otete no ba uduro hu se burani abetran happen abetran hokọ chon na Nyankopon ye nyina som no ya ye onye nyiyimu nese na konwa si Ashanti region Adum pa dia kenya menu menu ya braboni so se aso adi nta na me pese me hu se Adum no ye o prepare the second street ene wo babia sebe court dan isi ene wo ba hanso a Kataba house woni ade nyina no me pe baby pote na ja me kwa makwa worship because sa abesi ade a kwa sha me na mpese me busa me nwen se Nyankopon se so betra se ni wabu atan enti atan na nyame ba bebu se ete se the Bible kan de a akonwa na bedru me bia me abepeja fura ko ba bi foforo ana ho na nyame betra se abu na atan na fantastic question ati baba hene em say onu na se mo edi kan no ye ba bi potia o se na eyeme haw pacha se dum ba bi potia konya ni si pacha nti e sorry free akra nke enko efi ye konya mi ho akosere mu brohunu ko bompai nti pacha am say brain nti ye monitor
nyame nhyira edu wo ha se we nkomo onim didi ye nyina na se memfa nkoma saa mpanimfo enan ya ambo wo mu din na memfa nkoma wo mo enti eho bia no de menya se nka Ghana ni hu se ba bia wiase nyina be kan abom esika cathedral saa bia no di ese still a wontimi nkyere Jesus ampanimfo na saa mpanimfo na me kwa kyere wo mo no ma akosi twanko bia dan no mate eno se Nyankopon adwa no ba bia esie no se dubra obebu aten obeyi afiri yen asase isu akọ anaso obendey obetena wan obebu aten o se asase ye ne na so ntiaso na am de meme hu a o se menka e mammo nso montibi e na meme ka no na dwa a wote so no kumase Adum enesi simple enti won kire se obebu ewiase nyina aten a obekwa wotena akonwa we so ba ogitum so oba bebu wiase nyina aten so asi twa se udi pa nyina akopie Kristo atemu odwa no said enkomo anim die nyina aye o se ye beba ho nkomo this Kristo way o say Kristo so wo hu me no obehia am so wona ehon konkono ene behia ma se o ka chem se wo ba asem o ka chem wo se wo ba ndi o mhia wo he na awia wo he mfa eno nto kumase brono ni bi ene o hia am ete ho de empese me kumase brono bi no mu wato ye sanso anka obi a Yesu abehia wo ba bi so oben ho de a ade na wo nkyere yen ha me yen kọ ho se oben ho ne de ba bi a me se wote ene ma che ho ne de obehia me ho ene o mi mbedi nkomo owie no okoye ona onkonkuru nyina akoye ba bi a wote ene wote wo mmesi dwanko bia dan ensi ho face to face me hu o mu nyina me hu Kristo me hu Nyankopon Satan de woni nipa tere na ba amenim ti Satan de ne ene wo de mete ye ni nipa tere ono ankasa de me hu nipa tere ba ne na hu ye ba du ba bi no o mu hye nipa nso wiye ye no o de results bre me sa results ni mu no na so mo anu nyina wonim o mo de bre mi wiye ye no enu achi na me hu tofe eba ya asempeni pa yanya na awie ye Shawa. What the tap say? Pampa. The man ya kanini ho. Me wiase yete. Me sole ha me ya pa. Because who was bebre visa? Because yen twen man Yesu Kristo baby adwani si no. So pani be sole akwa be yen baby akonwani si. Ero so de asem o. Ana se baby akonwani si ne de. Canada na abroche man ni wiase man na hana nyame be bu na tan ehemfo wo wiase nyina sankyira ne hen na dikan sankyira ne hen mo le dikan ehemfo awrade odikan ewa awrade ayi no on le dikan nti sankyira ne hen no ne wan sankyira ne hen ne nana sante hen okay obi be kwa heaven obi hu enti heaven tu obi be kwa se de wode aye ne se de wode aka kire me se Ghana ni de nko pesu obi abekọ bonsam jem o pesu obi abekọ bonsam endi ka me kan kire wo mo me kan kire na nka pane no obi a ngo ti ya wo pane ni nyina obi a ngo mi ti se wo se pane no de wa wo bibia na na ado da o man ni nyina no ti mintiri ba na ado Temi diva ya Ghana ya kan Ghana nyi ya. Ane bacho ye no be ko sa no waka no. Be ko ye tie nya pa ne ya diva ne dia. Na se ye ko jam. Wa se sa na tie Satan ya hyan so dia. Ya wu. Enti wa se me diva na na ade obi ama me nche me diva na na ade obi o pa ne bibi o be ba me nchen. Wa kire me akwan kire a me mfa ma se nipa ko. Asem we. Producer papa yi. Ye be say hia no. Besa hia na mu hia na me sha na mato nza fa na mu sada no oye okay abusafo aha ne de na menim esi wa chima Awurade Adum ame wo special package e de ma wo makrao